For your mama ha mama kwa brasso so mamuri amaudo biso nsamo ayake kesi ni enne November bosume de toso ayedu ba kono ya bani de babesumo ukika ni emesi ni a akane fo ne bedu no ensia 26 days that Ghana for ya papa won ya kwa akoto ba kwa yimra seja for ene mampani a vie na wo maimu eja obedi eye yenso ensamo a etwa kreinke wo mayimo ne ba pata bebrese paso chi wo mamuri amamfo nkruso ene yakekesi ni a ene wie bani de ababesum wonsam ne dosom na poso eni manso asori mrase bejafie mu no ho ensam a wo Supreme Court no ene court no kotena asem no so ne yentete a kire se ene Speaker of Parliament ono a wanko court wo no mo ene wanyi obi asoso amana nkwankusi na nemu court wo no mo ye be kona de ekukusi ye de mu nchemu abramo kanema panyi oro John Dramani Mahamad ya to dwa se wadane nyame asepa sama panyi na donso abatena akonya no so bie na Ghana fo nyina ehunu sane oti samufo pani a woda daily searchlight de bokrata na no de krata komama mpani na dodanko akufo so obesere no ada special kwesi Peter Kisia Jabe no na dwuma ye nsani timampani na dodanko akufo nyina tumi so na ompampa pa no mfiri baabi a wote no na mampanya bodi e chodi ato dwa se fri nyame ya domo ade Zimba bosome de kro no yenuanom a won monya kidney yade ya no won koda dialysis so a ebeye free mampani da John Dramani Mahamad to na pro bosso ewo obayimu no de ato dwa se hwe Ghana for hwe na yentie MPP nsem omoka sai skirt and blouse sem ene sa pimpra wade no ene kwanse eso kura o to aba machine no a no baabi a chine no wogina ene ne magina se nyina wotintim de ama wo no. Also for your show my Ghana womasua wonsam so bo amane se ne wode show for kra eba ababo ma Ghana womasua asegine yi obzafo weni afufro pinu a ne yakekese ne ne se kase ababia wo bia na wiei ye ba ne de ababesomo ye faseda ema enwuma ekoi Mizo and 5G aka ho be 21st clinic where a theatrical expert cloud internet the fastest internet in the world here ma review sa express group na de wo to kwan kwasiboni kro ye do ba kwadodo through herbal center ye the three core capsules and so attach bi afa Sompa chade nyame yadom ade Zimba yi and ye chontu nyamfa wo de ma ya ene de no obo kwa so na wo de abantam we no nyuma kwa wo do a won madoma so yesene na ye de wiapom chebaka se bo eba bosom na kenkafo a mobeti yenka ena wiabrei ayeme akosia eje wakode boaten mene na ya bo amalibi aboga ensemni obzafo yen shakase na semfam free mrasbe gefie mu ene nsemu a esisie ewo mrasbe gefie mu hodomo ayamane mo samsa mrasbe gefie mu chiame hene right honorable Urban Kenso Sumana Babin pam mrasbe gafo bed 9 efri mrasbe gefie mu se wo mo ayo madwene safia bato a ye kwa akoto no wo mo nkoso anu wo mamanyoku a ede wo mo eba mrasbe gefie mu hodomo ento kesenemum wo mo ebekose kontenkro na mrasbe gafo nan ene formina MP ka ho ono kra de okomra se gefiem se kontenkro na anu ya ena MPP amanyoko no kwaje ni tumu formina baton pesia so se onyina ma party no na on premier se gema konya no enfoma party no formina baton pesia so ono no edanchen a suhum MP esoso MPP dim ena okomra se gefiem se sei wo se kwaya MPP amanyoko mpeni fode na faso ntino wo kose kontenkro e wa afia baton mu a wonko MPP amanyoko edemu biu Aguna West mrasbe dwani ma me Cynthia Mamle Morrison wono so MPP demo eno de come mrasbe gefim ene ne eniema bi akoso o party no ma na nenye hunti no wo kose kontenkro e wo afia batuo mu Amanfi Central mrasbe dwani esoso eka ho wono so NDC amanyoko dim ena ogina de come mrasbe gefim sese wo se NDC fo ne na ani ne ye eno nti wono so ko se kontenkre no wa mrasbe ya akonya no e wo Amanfi Central abaton pesia so na Speaker of Parliament ana muntu ne se ekobasa na keso mato nhyehyeye ene mra mrase gya na ede yadwuma anu nti opam wonum ede firi mrase gya fie mu no nam so ema mrase gya fie mu edom kese no a ewo honum no pani oda wo ma no onabo Alexander Afenyoma Kenseta bi asem no ede kodan o my Ghana court batan se anamonu a Speaker of Parliament etuo no etia mra tomra nti ebeya wo mo ensesa no na eruanom nan na wapam o mafiri mrase gya fie mu no wo mo ntonkoso amra mrase gya mu ebeya o
adwuma na saa mmara kro no speaker gina so no womo enchechim na owia obi ante ne ho ase ewo eho na mmara no nkyeremu no na ene nipa pi no ehwe kwan se eyo my Ghana court Supreme Court no de eye anuye beba na enomo court na asem ne so no ene owura eye afanyoma kensemra nimfo koy saa so na ban lawyer penny Godfrey Yebo Adame koye na de yanko hu no court wonom Speaker of Parliament ene lawyer fo a eba begina na eja wo mo akana asem de ama no omu bia ensi wonom and am so ma Supreme Court aye ne say ene omatie obi asem no odonfo ya adom akina wo mo ede emuaye beba no mo abua ede nchirimu aba efa mra no a Speaker of Parliament ede ye adwuma mra se gefie mu a akwakofa twema mentwe ede aba no na mra court no ede sansam itu dwa eja wo mo ehye se court nsori no na Honorable Alexander Afenyoma Kensene Nsempjefo ede nkomo se asem no nyese bi amanso no ope won de opesa asomdwe ba mra se gefie mu anu nti no tu sa na monwe in a manner that the citizenry would have confidence in us. We have 3 weeks to go for an election, more or less. I think that the peace of Parliament is entirely in the hands of Mr. Speaker. If you follow the chronology of events, Mr. Speaker could have done better, considering the fact that even before initiating this action, I had gone to him to discuss the fact that Harun Idrisu had raised the matter on a political platform and the fact that we should come together and deal with the matter. He assured me that he would guide the process. Unfortunately, that did not happen. I eventually had to file the writ upon seeing the petition of Mr. Idrisu to be argued on the House floor. I again went to Mr. Speaker. Now, Mr. Speaker, now that you have knowledge of this petition by Honorable Harun Idrisu, does that mean that you are going to take a step? He said no. The application by Harun Idrisu would have to be admitted by him first, and that he has not admitted any motion. So I should be rest assured. Then the next stage of serving the writ on the legal directorate. There again, he gave me assurance that because of a certain circular, the directorate could not receive the process until the next Monday. For ye MPP mrasbe dwani o mrasbe dwefie ma de se wo futu abaton pesua so wo mfifi mantem wo mrasbe dwamu a edom kase no a ewo mrasbe dwefie no na ye kandifo eda wo mo ano Honorable Alexander Afenyoma Kensene yetene nka no na asemi enkomre nyina wo tabriye ede koda o my Ghana court bata Supreme Court a eno mo tena asem no so etie nkrobo ni nyina awieye no omo ede akwakwahye so odom ya dom a ekena eno mo ebebu asem no ede anuye aba was asem you. Kanema Mpanyo John Dramani Mahama Soguswada Airborntoa Ewa Santemantemu. Na wadi atujwa actually said ya Ghana for swansa. Ya no de mu oduro sa NPP ni DC. Nipa oba betena konya so wo yempuntunima pa. Na ade ba ko adane da nyina no. Awokɔ ne kɔtɔ dwani ma wadane nyame ase bɔ ho paye. Se nyame aye ade o ho pa. Ana 2016. Wama mampanyi na do ababa tena akonya so wose papa yi ansana no wababa kora na Ghana fo nim se wono ane ya gyenkwa wo ba yi o mai de fra ho kyera ye womuo enkwada ne mama Ghana ya sabrochire na sa wo mo namba ebra yewura na nadako akufo ado betena akonya so apa na Ghana fo hunu se mampanyi na do wo mofo ai kora enam so nti wono yewura John Dramani Mahama no wodane nyame ase se Ghana fo nyina hunu se mampanyi na danko akufo ado se ba wo baaye no wa mama ya gyenkwa amfa mo mei ye de hye omusa no na ye wa rehye mu se enyoma omo kae no ni nyina bebam ezu enso efie wotweni ye nyina yehu omamambuo na me debia me kotofo na me da me nyame ase a me da nyame ase se Oma MPP nso akufo ado ni baomia oma omo akwenya oboso ombedi oma ezu ebi say asank ankambane sa ena ye di nkunim 2016 a anka bibie ni ho a ye be ya ebe so Ghana fo ni
ezu sebi anka yen yedi nkunim so enomo ama anka yadwi mu ebe se saa asimasifo yi omo na ba ya anka Ghana yeye ezu enti ede nyame asese obi ekwan ma omo abra na omo kasa ne omo ni nyina ne eni emfanto ho a yede behwe omo ene NDC aban no nso na de emfie wotwe na abai yetimi ye emfanto ho ye penifo ene kase yaso ansa yaso ensuo ye hu ne mu odo enti na de ye betimi aka se aban mienu nyina ye hu enti ne amemedwe ne se me se enti ne mo kan ye tobe amoye nyina se na nyamo be ye ni na mo bia enya adwen se bibia beba be ka ho ne omo aya na omo ye hwe embeka ho asa I was here not just I don't know you're John drama ni mahama no chro say yambe piamanyoko no aya no ma ye no hwe ni wono mo a ebe free baby asabeka ho observe man penina da John Dramani mama mananso awoto na proboso ewa wutu senya Easter baton pesu aso kasoa ene ne mpotamu ne hono mososo no ene wakọ akosere Ghana man se hwe ne anye adwene safia bato no a ye lazy ebutu amiemu akọ akoto no ye kwakọ ene skirt and blouse sem sa woto ama chiriye no a na chiriye ma omugire chiriye ase nyina no wahwe no tintim edi ama omo sense obewa adwene se bia wo kwakọ akotim man penina di ama no man penina da John Dramani mama na ebi abamra se bigemu a okwa kotim ede ama osona na se nipa ofuro bi a wogina ewon pesua no so we nyina piepie e okaso abonten so abra okobonto awon pesua no so enti mo bi anada mo afe matise MPP for no omo agye atumu se nyame adumti presidential election no JM be winning omo agye atum enti afe omo adwin se JM fa presidency dompo a e was say omunya parliamentary seat no dodo se na be ya JM betena so a onya nipa dodo o parliament no etimi aye hwe enti enfie nan no ombe ya ma went on timi nya hwe enti unim ni omo ye omo MPP so nenam e ka se o mo de yenim se mo beto ama JM president enso mo de mo ntoma JM but parliamentary no mo fa mame ma omo nada musada ezu omumu bebre enenam e ka se toma JM na toma me MPP entimi nye ye if say enyoma e wose ye mamo nyina e wo kaso ha ye ka se ye a je se ye call parliament e ko busa sika ansa ne atimi abaye na se motoma me na mokoma parliament ho ye ma ene so no ma eden ejuma na metimi aye eti say wo di Azuma Nelson akoto boxing ring mu no achichere ne nsa atu nechi obetimi akon enti sa propaganda no omo ye say tuma JM na tuma omo no mabuntie no skirt and blouse observe we aye man penida da John Dramani mama na proba wode ekopia wutu senya Easter baton pesua so mfimfi mantemo ena ode adesere we to Ghana for anymore Mampanya be de chere Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia so na makoma kodu no nto aba wobo ewo asante mantemu eno ade okopie mu ewo old tafo abaton pesua so ena Ghana de hye kokodi enkomo awono mu no ode batu dwa akere se ankamia so mai mu no kidney yade ekum ni pampempempa sansa so obi yade kidney no okwakwada dialysis so asika wo betua no enya semketo ama eno kora kan obi manano ada kora no wo mo de hye abayi a aya papa nom ne maame no ma won mo nya mfinhia no be saduosia na kidney won mo anya ho haw no won kwakwada dialysis so a won ma ye ne se free enai no wase won mo chene bibia mu amaga no obi anya mu chefa enam so nte frenya me ya dom wa December bosome ya baba sim ye ne de dikan ade kro wo ba se dialysis so da no ebe ye free ade am obi ya wonia wontua ka pre ya apomdin si achi ba no ebe ba be hyemu bie wase wei aya na motuo ne hye foforo ya ba no de aba se ne ebe boa na Ghana ya pomdin atimi agina so insurance ya peja first no yen cover childhood cancer and then
Nkwala more cancer, you show more free under national health insurance. And then more sickle cell disease, sickle cell, you show more free under national health insurance. And then kidney dialysis, yeah, pilot for 6 months from December 1st. All kidney dialysis patients, yeah, they show more free under national health insurance. Chobay. I was away. I am Mampanya Bediacher, Dr. Alhaji Mahmoud Baumia. Yegusu de mu NPP amanyuku no atena ye na emraso adwani owo mraso gefima this year ewo bosomtwe abatom pesu so doctor say ye wadutwum ono akro na asaso ye soafo a ohye omaye ngomasu ho nsensem wode yato gya se oho adwuma mampani na nado dan kwa kufu ado wachima PSC bema boada waye no ngomasu mu a Ghana yenye obi a emane metwa so se Dr. Alhaji Mahmoud Baumia waye na bedi etira wodi NPP amanyuku ni mapre mampani adwafi no wono ne betima beto anwuma mampeni na nado danko akufu ado aye ewo enwomasuom sanye sa na Ghana fo ye kotoaba ekwe ni pafoforo bia wanhwe ya ne ye kwakoto ye pa ede agudantuo mo de sansam to dwawabra enra obodwa wankra pompre ntemo na o kyerɛkyerɛ ene papa eye MPP aban mampeni na nado danko akufu ado edi animu wono aye de nwomasuom ene de edi akyire eba ena osre Ghana fo safia bato no akabe na wotwemiensa ne kakra ne ye kwakoto Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ene beboa ama nwomasuya bebi amampeni akufu ado dia babedu no atwaso akwanimu. We are Ghanaians and we believe in possibilities. So when people are talking to you about what is not possible, tell them it is possible. And in case until today you doubted possibility, you have seen it. If we can change St. Barnabas to a beautiful school, if we can change Osu Presec to a beautiful school, if we can put in front of students technology, laptops for them to work with, if we can build new senior high schools for STEM education, and if in Ghana we'll be able to change our junior high schools to beautiful buildings that every one of you will want your children to be educated in, you know it is possible. If today we can build beautiful public schools that will match any public school anywhere in the world, and we call this Accra STEM Academy, it is possible. If we can build one of the finest high schools in the world with the most beautiful view anywhere in the world at Weja, overlooking the Weja Lake, you stay in your class, you study and say, I'm going out to catch my breath, and you see the beautiful lake. This is the new Ghana. If we can build a school in the northeast of Ghana, a school that has become a tourist attraction in the northeast, people go there and they want to see the Pasenpet STEM Academy. It tells you that it is possible. Let us march onto the polling stations across the country on December 7th ready to vote for possibility. Let us vote number one. And let us come to understand that the future of this nation will be brighter than we came to find it. I believe in leadership of transformation. And we have a transformer coming. We've had a transformer, a second transformer is coming. Somebody who believes that everything is possible. The difference between us and other countries in the world is the thinking of possibility. Abuzanfonti weye doctor o say ya wadutwum weye mrasebe dwani a owo mrasebe gefie ma de hye wo bosomtwe abatom pesu so no akro no a eno meye ngomasua nyina ohweso seso afo na doctor o say ya odutwum wie no wa mananso ho a eyipa to aso ekire musa nyame ya domo a anai no won baba pa on ye friend say edu tourism eho antoma wase no baba ya kwa hofra so kra ya won baba fa sane ye baye na adehye binuma won krofo ma manso no ebehye won nkran na Kenya womo na womotumi aba o man Ghana mo baba sua de hu no man ya mamre ne ya mane sane ye neoma kasa asitie wase won na betumi aboa adesika beba adimpuntuo beba amanyuma pinu a enso aba ewo mayimu. As part of his manifesto, he has recommended that we teach what is called growth mindset.
Every child that steps into a junior high school and high school should be taught that you can do everything that you send your mind to. When you have growth mindset, you don't think impossibility. The students of Elfia Kobi Ampem girls have taught us a lesson. I was aware so for your show, my Ghana, Ngomas, so Doctor or say Yao Educhi. I was young Safi, no Abeka, who I yaka says some part television, we are prem to break us here, and some of Babia will be an Yagusua, ya de Emma Mosta Baby and Wagencha no Susie, or bet me the Ababeka and Wabra, okay, we social media platforms I would also, Oko Facebook, Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, YouTube, so Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Gentre and on social de Bia on my Gusua, Yabeka said Mamma Nebusian form, Yabekan Kai a day a mammo. Sauti and cow Bononia for Mantem de Moa, Sompa 98.9 FM, and was so Gusua Wutino, Sawa Bono Eastia, Sompa 90.7, and our Santamantam and Quadring in a Sompa 93.1 FM, and it was for Yeti. Yarasanki, Abeka Manoso, Nike no penny, Caneta J Crunchy, Aquacudi and Como, a Fakra Tabia, what they Aquacoma and Penny and Andrew Dunko Kufa to say, special prosecutor. We need a dim pamno and fa and free natana honomo and humani yan to tom no mamento aso na yam for more and cook yum pedim power na shake your horns and some so e wo himai lower denchra about on pesuaso mfinsi mantemo openi eye David eye kutu do de adesre eto eye akuafo anim atitiru ene chese nyumeku akese ne banks ne sikakra bia hodo no se baabi aye duro no se akuafo na anya moa se bia bosia kakra ne akadiom ne be yekua no amoma ntumpone a emwa kra nti obesre se abaye na famu de ade nhihye pie egu akwamu a ebu akuafo de nenso ankrankra ne nyumeku ahodo no omsoso mo chefe ewomu no oso mo hwe no mu disa adwuma ne se beyo ebema akua yo ho nsensem atumpona no farmers day dwumadi a ekoso eno de sansem etu dwa wase. Is appropriate to reflect the need to adopt pragmatic and smart approach in solving numerous challenges such as loss of agricultural lands to urbanization, loss of agricultural lands to sand winning, loss of agricultural lands to small-scale mining, popularly known as galamsey, indiscriminate timber lumbering, culminating into unpredictable climate change issues facing the agriculture sector in order to ensure food security. To be able to overcome the challenges of food insecurity, the government of Ghana has instituted flagship programs such as Planting for Food and Exports and Rural Development, Rearing for Food and Jobs, and Planting for Food and Jobs. Nana Chairman, permit me once again to use this platform to announce to all gathered here that registration for Planting for Food and Jobs Phase 2 is still ongoing. I therefore encourage all farmers who have not yet registered to enroll onto this program to increase food production in order to ensure food security. Abzanfonti weye ayo penny David Kia to do wono and I call him my lower denchra abaton pesiaso mfinfi mantemu a eja Kia yo ho nsensem oheso se eye abankrachi e wo honum na de original de ama MPP amanyuku no e wo mpesua no so apre mpesua na dwa e de ama MPP amanyuku no eye Openi Lawrence Kwabena Agensam wono so e de kakra esoso seye ameka gare asam. Yes, Portugal, Gary and Negana, Ugasa, Obakram for Bingo School, now church. Nigeria for Ediaba, PU Atlanta, Amo America, Amo UK, Ghana for Eddie Gary, a one on one and pet table for Giano. In Nubaya, Naman for sporty. This age, many a bois, a banchi, a Nimia, and Yoma, fat media. The Gina, Mimamfui, Regina, a MPP party, a Medano as parliamentary candidate. I'm a queer for Omunio, a Domas Damas, Omuncoso. Now, this said, say, I have the pain 9 a half or 12. Omucom Kakamadian Sam. Now, next year, to for Himan Wadincha, Famezino, Ibedini Pamo, Bia, Niaji.
Abusuafo nti we ye ayo pani Lawrence Kwabena agin sam wono ene ejina dia man pipi amanyuku no himan lower denchira baton pesu ya so no akro no a ene ye pani kwanchefo da exam bank ya no se CEO eno akire de omobo na baso se ne hene se akuafo hene e wo mpotemo no so de kakra epi so se ye ma oye no se fata se sabi obi ade no ho hyem nti maburu na won fo wo ho hye kwadwuma mu am won ho wunya office work ana ba info wa adwuma me na wo banya afu na wa do a wo se wo do ho hyem wo do ho hyem na se wo ye se no na wo ye no wanya bibi wo ma ebabo nti mesira mbaburu ni na se obi biara owo fie a ne sanka adwuma no ana ba adwuma no ofa no ho hye kwadwuma no obobo obi biara obi e no se kwadwuma de nti obi a US ko on pese de no ho be hyem capital so ade be ye no ho ade nti do na impesa adwuma no. But one of the business has all the Hussein one say Boapa, Tikawomi, and aside that, and I'm outside the door here. As a way and so now, yeah, as soon as one is sincere, Obekona was me yet you are Kaya. I dare Yemen, say, and I'm a modern one to the youth, Kakram, no monam, I'm a show Munko and by a bomb basso. Me my GB pay. Do not say me, Boamini and Musa, Airban, and Nomus TV. Abusuafo nti we ye eye akuafo binum e wo himan lower denchira baton pesu ya so ne eti won mu kani nyina eye akuafo obaso bodwumedi e koso e na sansem we nyina piepie hono mo akuafo obaso bodwumedi e koso kroya mu no na na wusu a champion wono wokọ council of state our member e wo mo papa yi wono akroya sa ye kuani mapa e wo Ghana emamu e na no akuafo dan wono ne ye bo na baso wo ma Ghana mu ya waje akuafo hene saje ho abasobode ene musika edetato na ananopa wade ache bia dwumade asuo no wo man no yodo bo ache bo pire papa no twetwe nkommo ebisa no nani suade no sansa opanyina watumi akwankan yadru council of state emudie na sa wanya nipa ato akora se wo sanso de kua aka na dwuma ho enam so ma opanyipai fa sakonya no so etu mabunu pi no afo kire se sabio ene kua yo no anuoma asesa enti san kane no wane ya se papa nom ne maame nom ena na ya na so obi nkosuku an wo ye no ene kuya dwuma no wakosuku kura no a wona abetumi aye ne ye sansa nanim die no a aba no esukufo ena ebetumi aye enam so ama wotu adesuafofo ama emaburu so ebi so won so my battery, I just need some infidel guho any other Sansiver 3,000 acres. And I'm going to send you a real sacra. I need to know. They say, no, you won't be a queer juma. Now say, Pops and answer fisheries. I say, we are very smart. Weather no, and more queer juma. There's one young fidia. I could see, we near ma. Just we use a lot of experience. Okay, Jones is in doing number who nearly go on the nonce of say a boa so. There's tractors, planters, boom sprayers, self-prepared boom sprayers, BBAB. Oh, my chakra, I never 30,000 bags. In fact, scheme be on Minya Kada, and I was body the Amami. Quite a long way, I'm boa in the Pabinum. Be a scheme be on them. If any Pabé 28, no more massa say, no more seed, no more fertilizer, no more chemicals, no more musicato, a period of about 4 months. No produce, born be a capri. Cross our moms got to be big. Almost 10,000 bags. 28, 10,000 bags, Sir, Namena, or so work we are fools, say, a blue already. So, only 3.5 million cities. 3.5 million cities will be a PBA. I was aware and I know who's a champion pon no one no and fee when you clear for him a woman. Abusuafo yemfa free kua yo ho nsensem na afi yemfa mo enkonsem fufrum yedemo ekọ eye Pentecostal Church of Christ wonomo atena ye na asafona asaso akọ akoto ababie eye Apostle Dominic Nyameche se national chairman oba betua asafona no na wahwama asafone dada ntotuye etimi akonkan na Apostle Dominic Nyameche a womasaso ato abayi ne biewu se national chairman obeda
Akwakoda Pentecostal Church of Christ no de abasobodi aseda akwa asafo no ne asafo no mpedemfo nyina so masaso nya na mugidie biwa ene wo masaso apene so se ontua asafo na no enhwema asafo no emfa no ntuma papa emfra eno ache susu no de adesere eto eye Ghana man titiru ene mranche de maba wanim se ja aka dani ekwakoto abai o kan wonsa kono sananu munsia aka nefu abaduo no nsia 26 days ama yakwakoto abai obesrada se mranche de maba wa no o my Ghana yasumye kutaye no yemo ban yenkra ne ye no be ka kire se ma ba so masekan so a waka kire ne se nyambia ne ba wo he ne ba pani ananse ne ma e wo he no aba be ka kire se wumum ene fa ba na se fasikami enkonkokon wasre se mranche no adwebrɛ abato e adwenkire obi anko kire na adwene ne hwe so man ne bambo ene yasumye be koso a akutamu biewu mani suade hunu ne se nyame be ma na safo no mu atrɛ the bomodi se bi safo no bi aka ho na asafo no aye kese mani suade hunu pa o mani so sa emfi no madam animu no no abato no de e Ghana baako na ye nyina yewo yini ba bia ye kobio enti de obey na dwen suade basa beba no ye be se ni pan wo nya ade ba kwa ya na be se omo ye to aba ho yehu omampanyini bia aba se wo ye dede o twen se kai ana wo ye de emfata ye mranti ya na omo yusu ya de ha o maino enti de meka ne se abranti bia hwe ne huye aba no kotu wi ade ope na oto ama no oto aba ni wi a ofie ye bobo wi a de wo wi ni no omampanyini no enti mani so de nka basa ye menteme ho ase se kanhwe etuo ni ade no ka yenyi mfiri mukura observe nti we ye Apostle Dominic Nyameche wono masaso ato abama ne mpre no so se national chairman of Akwakoda Pentecostal Church of Christ anno ene yetene nkene no akire general secretary ono so eda asafona no Apostle Isaac Oten Entwi esoso ede kakra so emo no so sra asomdie kro ya safia bato no yen hyase asomdiem yen tuna asomdiem yen kenka na asomdiem yen kotena fia asomdiem no minor asomdie entena hoda emaye kaka asafo no ede awade ya dumpa se waboye na ye chema yakuyu no bibia ya asomdie no boko idi adanse se awade kodaso ne manenam ade me ka kire asofo ene asafo ma ayo asafo ni na se bia anfa nyamsuru enfa twa Ghana ha na yem pagya asoro no eni asoro no nkyere awade ho den tu asafo ni na kasa ede asoro no tua na monto be bia wo bia no omompa ye ma ye chairman na asa yi no ne executives na afi so bia anfa komapa enfa muwa ne yem pagya asafo Pentecostal Church of Christ mesre asoro ma se no bia enfa no ho enwe mu se obedi pani bi atem ana so be kasa moni bi ede ato mpanifo so Bible say ye nipa wodo anu beka bia be ba tem to be Pentecostal Church of Christ asoro ma se obia okotuna da bia onye di na onkoto aba no basa ye na asafo babi enfa no onyi de ebe hye Nyankopɔn ne nyam se ebe to aba ne be wie na Pentecostal Church of Christ ma obia da ho ate ase ho Ghana na se Ghana fo nyina se o ma we asomdwe man na ye mo asomdwe no so enho bai se de be ya ye be to aba no na ye be to be wie na no achi no basa ye bia ama observe nti we ye Pentecostal Church of Christ asafo no wo dwumadi a wo ediye empanimfo atitiriwa a ebetua asafo no ahwaba asafo no afa no ntuma papa efra duma kwa adumu na mpanimfo ya wo eda asafo no so ede afutu ma Ghana fo no 21st clinic sciatica expert abusua ya kan for dia ma wo sciatica yade no kwa na wonto ase emfanfiri wonum branches ne doso pa 15 ane achire kumase wo show overseas junction oboase council quarters Accra Dome market Sunyanan Kranza na Tachiman 0540 311 0540 311 Sompa chadia ansunye ekunafo misia ne nyanka ne ya chadia ma wo mu o
enti da no so na wo de aba na ya akra ye gye da no dura na ya che de ama wo mu wo Sompa nkranza wo nkranza wo betum de akọ Sompa nkranza ho no mo Ghana Commercial Bank dan nim afei sunya ne fon so bakọ night market Sompa sunya ne ewo ho Kumase fo beba nrom hotel entwa so no mo a wonam na Sompa Kumase ye wo bibia ni a mobile money ahoma no enie 0598 559 802 0598 559 802 Edini Yatrawan Media Nasa Blessed 4-star Cloud Internet I wish I can for the way Internet once and some dear at a one mabem so about my boy ye pa 24/7 Sajana announce when ye CCTV camera installation digital security locks were posting Area Cloud or top high 111 from D and Shiny Moon for 0202 699-110 0202-699-110 Express Group nso de wo to kwan wasa Canada US UK Holland nyina no wado be kwa ama ho topa say ya visa na wo pe wo kosua de wo kwa adwuma to holidays bi no ayo espresso kuma so wasa flavor run about Accra can she first light 0249 00 0448 0249 000448 3 Herbal Center the 3 co capsule saba kokoma sita drop papa no sisia de kokoni ayam tim 8 wase kolenak dan Herbal ni misty for 0546 107 107 0546 107 107 afemizo and 5G enso enie wa wonya bi ntoya no wasa obekwa hwe overseas junction wo mo a na wakokopend dodom no watuo sanse eboa nipadua no siesie nipadua no mane sa ye foforo kra ayamizo and 5G adwama so ba bia ebusu e wo no mo a ubenya bi na watoye nyina wesoi na ye na ye ho tew emra ba ye de aka no ebeto so First clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nko wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko wo ma gidi wo mu pa no eya sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 next 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipedua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipedua na abo akwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre ana fa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa abrochi o
Kweku, afei na mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beka mind bi to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visiting so a Express Group do beka Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labour runabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Moa for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Anyo, said your friend said you're not to farm on so. Negative yapum, a freeway, Sompa FM 98.9, Sunyani, Sabakayan way, Naya Nantin yapum. And on the 9th of November, Yenina Yeshim, and Opano Noom, our post office, Naya Nanti Afa Sunyang, Amontina so, Yabe Coronation Park. Now a honey dry, yay, Abiba up, and Abiba down, Abacoso, Micha aerobics, Yenanim Dufua, or Mekasache Wapum Deho, and Tisha so say. Danny dear, Mount Pabuanya ready. At the pound for, bank for, a year for, and a political party signal. Sadano, Goloma Shifaya ready, Yama for Beba, a fate 10 ebajia. Sompa TV, Emma Akitiapa. I was your dam was Yatua and some no asona, and this Yamanyokono Edimo, National Youth Organizer, or George Opariado. I was your name, Yaka say, who drew a half hour southwest. Ya wasa or Babantua, our honeymoon, what a betcha more for no southeast, and a fair half for no north, about to emperor so now one near Yanamua. One more pama dear, one more Musian San Numa, one more money and your money, I didn't know Sia, I didn't come. Our son, some about one Macomasona fee. What you not sort to about Yama and this Yamanukuno. Yakwa Manasoni and Yamanabonia Beneza. Oh, so son, I could do home come. About my moderate property. The Samonoka said, dear, what they a 24 bar and after and Sanuma for no month for Bima, Womuya Mabu, or Ahapo, and Southwest about 1 person, so no, Eshamu, or Mancanso, SDR, one more Eddie Casubomo. Na ene day Jumajena Obaba Bedinani say. Obaba Beshama Brunua Canepa, NDC Amanyokono, a war at the Mamma Bunu, a war my Ganemu, a beer Mosusono, NDC Sisaya, Womo, at the Ma at the Fua, Womo or my Ganemuno Susuni, I dare say, what you go a Quamuno car at the Achel Malpobima, Womudija, our Mancanso. Now, you has Susua, they are there so Coco River, fear, nothing to Montreso. No, Malphobinuma, woman can sucromoso, at me at the shadow medium como. No more said about Betia Atwaba, Edema or Mampani John Dramani Mahama, and after Susuno, or Pania, one of Susu, was I to say, oh, Baba Jinadia pray, and put to Diama and this Amanokoro, and my Ganamu, Betorian for Bubacaro, so what to me, I want to add Diamano. Now, a penny for Pina, Casana, Wabix, Casano, or the for Abubacasa, the last in or Casano, what I say.
sɛ wohwɛ ahafo southwest abatoɔ mpɛ so na nneɛma pii na aka akyire a akɔakɔyɛ ahomete sɛm na afei nso no akɔakɔyɛ kɔdaa na de ama ɔmanfoɔ binom a wɔmu a wɔn ka wɔkasa de wɔde to dwa kyerɛ mu sɛ wohwɛ akwanbɔne paa wɔmanfoɔ nam so wɔ ɔman ahafo southwest na akɔakɔyɛ ahomete sɛm etu wɔbɛsiri wɔn ada sɛ wɔn nto aba ɛfama ndc amanyɔkuo no na wɔato abade ama no ɔno wɔnibinafo abubakar asade sɛde bɛyɛ a wɔbɛtumi de mfuntuo abrɛ ɔmanfoɔ bi mu mu a ase na saa abira mino ka sɛ afei na national youth organizer ɔba bɛgyina simpie so a ɔba bɛkasa eti deɛ bɛsi biara no yɛbɛma atiefoɔ aso ate deɛ ɔba bɛka na afei so anamotu a wɔtu no ahafo ano south east afei so ahafo ano na ɔforo so no na ɔmanfoɔ ate deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ha se ne yɛhwɛ ɛberɛ a wɔkɔduru yɛ no sɛ sɛ ne mmɔra no te sɛe saa so obi ahyɛse a wɔyɛ ne campaign na ɛhɔ deɛ no ɛdɔm ani di akyire anaasɛ so obi ate ne baabi no ɔka ne nsɛm sɛ wohwɛ deda a ɛkɔ so wɔ ha na kyɛ sɛ nyɛ asɛm ketewa SD asafo a ɛwɔ ha sɛ na asɔre da kɛseɛ paa ɛyɛ adeɛ sɛ mabu na afei so adwadifo a ɛwɔ ha sɛ no ayɛ mu dɔmpem akyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa a wɔn mu nyinaa ani agye sɛ wɔn mu ba bɛtie nipa ɛde afiri wɔ panin hɔ na ɔno nso so ɛtumi ade nsɛm pa a ɛfiri NDC amanyɔkuo no mu ɛde ba no wɔde bɛba bɛma wɔn mu etie nipa de abɔ dɔmpem paa ɛmanfoɔ nso di akyire akyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa a yɛwie a mabu na wɔn nso so agye paniɛ sɛ wɔn mu bɛdi akyire no wɔn abɔ ntoa awurawura mfiefie mu wɔn ne saa national organizer ebe wura fiefie mu no wɔn nso so yɛ adeɛ sɛ wɔn nso so ayɛ ready a wɔn mu bɛwie no wɔn ne panin ɛwura fiefie mu artisans foɔ n'ankasa kora gya tum sɛ wɔn mu nyinaa ba abɛdi akyire na wɔn akɔ bɔ ntoa ɛde akyerɛ afoforɔ ɛnɛ dɛ a wɔn panin aba abɛpie mu ase kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa nti akɔso a nipa deɛ wɔ ha paa kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. ɛbɛdɛ bɛda sɛ ɛno bɛn no wɔda agye abusua wɔyɛ ama ne bɔ ne Ebenezer ɔwusu ansa ana yɛtie ne nkɛn abusafo yɛn nyina wei so na awia yi nsɛm a ɛboaboa no de ba bɛso mu no yɛmfa mu nsia na yɛnsɔre ɛmfa ɛmfiri ɛyɛ dwumadie no so na akɔso ya yɛmfa baako nso so wahu ayo yɛmfa baako nso so na bi yɛnkɔ yɛmmerɛ na so na yɛnkɔ na ɔhene ni mɛtena se na ɔmfa de aka no ɛntoa so ɛmfa ɛma yɛn branche ne mabawa na ɛwɔ Sompa FM ne Sompa TV newsroom ɛna ɛta yɛ akyi ma baabi a wɔ bia ne timi baayɛ ɛba bɛso mmɔ mede de yɛ aboa ma le bi abɔga